enora enoma bi anase meka se na wotwe a yesi mu yi no meka se occasion bi koso ewo nkransaman mu meka se time a ye de Nana Kwame Bafo esi ade so ene maame nkransa hema oba ya sapoma ye de omusi ade so no meka se omwanya afi a kire se omu celebrate ni fe ewo Ghana nkransaman mu na akono yie na efe ye ma ye team ni kopie mu won nkransa na ne ye ni hunu ye ene na akofena media ye de ba betudwa na yama wo bia hunu bi na ade bi koso a me meka se nipa no me se me a nka me nko because ade bi tinya ne foro enye ti asemu ni ye asemu na me ka no empanifo ka asemu se ade bi ni tinya ne foro soso nye den enye yechiri kokwa ye ni ne ma koko yechiri a ye ni ne ma etu ko hokọ ye den ukọ hokọ ye den koko nu wuchiri ukọ ko di ne ma koko a wuchiri ye di ne ma se me tuwa me se me oso wotan me ana me ka se me tan wa me tan wo ne wayemoa me hunu wayemoa me mfa wayemoa no enye hwe because ni chiru enti banifo ka se ye chiri koko a ye ni ne ma etu ko hokọ ye den ukọ ho ekoye den akofra media enso enie midin ede amono ba ko petechimani de hye kumfi ame owo faase bunu ni abrante a ye de nokore ena ye adwuma e wa ha sei eniti ye kasa ba bia nokore ne da no se wan fa nto ho a efirito bam aduro bia nka den mo ankransa hina a meka se oye santehini piesie ne ba nkransa hina ye santehini piesie woye ne ba ena ne yiri a woda na koma so ena ye nkransa oba hema na ye asapoma a chese woda santehini kukumu ne hokani na emra ye de Nana Kwame Bafo di esi nkran meka se nkransa akunya so no watwa afe 1 year sana ne maame soso atwa afe enti mpanimfuo ene ahemfo no omo tenase ye se esese omo celebrate man ye fe eni to omo ye ema ne ye fe na ade ba ko ne se esese tufu ni ho a ni pejafo ewo ho yewura ntima nkopiemu obi na momo no otu ofieso hene ena mane kosimu eni te mpanimfuo bu bebi se wotwe ankodwa ne nwoma eko enti santehina anko woro ne mpaboa e de hye ofieso hene na ofieso hene ene kogina mu eye den te se santehene nti meka se yewura ene koye na newo mu ne se ohina ye woye Nana Domahe osagifo Nana Agimambadu a wotoso mienu e wodoma ono soso ne hema ekokopie mu ohobi eni na mi bi sase Nana Domahe ne ukọ ho ekoye den yetiri kokwa yedi ne ba koko yetira yeni ne ma esanse woni santehene woni ne nka yewe otumfo se tutu otoso mienu woni ne nka wadai so eni wani so adi hunu eni wakoma so ade nyina ne se ebeba mama se da ko beti yes santehene da ya wansore eni na da bia wo hwehwe ade bi no santehene be ya eye wo fe enti ye chiri kokwa yeni ne ma koko ne se ye chira yeni koko ye chira yeni ne ma koko ye chiri kokwa yeni ne ma mon kan kire mse meboa ye chiri kokwa ye di ne ba enema ni abre pa koko ye chira yeni ne ma uchiri kokwa ye chiri kokwa yeni ne ma enti me osagifo Nana Agimambadu e woni santehene enka nti ko hokọ ye den woni yewura enka
enti se ne ba ni piesie a wo ye nana kwa ne bafo se wo celebrate a ukọ hokoye den eho enka wo de ho nka wo de ho ukọ hokoye den na ne nwa ene nani wuo ene ne ye ne sere a tese bi hunu wo mu ni se woduru na office hwene ho no ukoto na oche ya no ene me yehunu se wohini bi ti ne ye ebi di da bi achi kurobi to waso woduru ho no ukoto ye na oche ya office hwene enti wakoto atia otumfo se tutu a otoso mi no ye sante hwene wakoto atia no we me yehunu se panyini di panyini woye die nya okusie wo so beda na hwia se de wudi ampa woto osagefo na agima badu woye do ma hene okusie wo so beda na hwia se de wudi a ampa woto wani magu ase obi be bisasa ade na tambia amono wote na do ma mentan no na mom ni nuoma bia a chese meka se woyi nya twempese minkum nya ene na mempe ene na yade a mempe mpapai mu a wode ba abono fo ye ne asante ntamu no ene na yade a mempe okọ no soso na wo no soso no oba hima meka se ne hima aka no jonjon ti se ye di nantwie kwa ma yanka ono soso ka ho ene omokọ ye muti mpone sen se moko mu hu se na matom mo nko na mu damu baako abebare mo nko na mu damu baako anwu se na mo nko mu dam wonto na mfra esa wo kọ ayie esu nya na anya yie o eya afashe ye celebrate but wonko wonto ma mfra ye no osagifo na agima badu wonko wonto ma mfra ye no upie mu ape ya mo udi se osagifo na agima badu ya ko bi ehunu ubeka se enya ayie o na enya ayie so wonto ma mfra esa wo kọ ayie ana mfra ntoma ne yambisa yanka nkyerɛ se enya ayie na wo kọ okotoi ana ochi a ofin so hene ode na kugina mu edi ma yewura na yechiri kokwa yedi ne ba kokwa yechira yeni ne ma etu ko hokwa ye den obi amfere wo ko hokwa ye den okwa akohwe na ochira wanya bi aka na mmom yesire wo ko ye no kosuya life no seni ahemfo no life no kosuya because life ni wumu kosuya na emoa o abuso mo mienko video no nsem na me ka no enye se me ka no ma no keke yenko na video no na so hwe na do ma hene na hofama na hwe ahemfo no mo obi ahofama obi anka nkire wo se ye the life ye the wo ebia be mo hunu se wenim de baabi omufiri baabi aiso kukuafuo mfo wo me yenkwa ne nkwa hwe kukuafuo mfo no na fa wadwen kire bra begu comment section no ase wo fa mame midin ade amono akofena media enie subscribe na like emayen edamase peace out.
Yeah.